CIA. Me am the madam promise ro CIA. Me am the madam promise ro CIA. Go baby. Intananta yata obimago. Go baby. Intananta yata obimago. CIA. CIA. Me am the madam promise ro CIA. Go baby. Intananta yata obimago. Tumi wa. Mami achire. O jedia, high wofu. Now so high wofu. Ah, high wofu. Me kasa no tu fon dia mami. Na me tu fon ma wa wo ye hwan ye kwose hwan. Wo ye de wa ha. Me ye de wa ha. Ma do me banchifo na me ba hwe de high fa won ban. Wo wa do banchifo. Na banchifo no ado he. Wo na odi abanchi. Hwe achire. Me ka achire wa mo atini plane fa. Sese de ya hura achire o. Sese de ya ho da ho. Wo wu achire se bututu hene. Yo. Wa be hia me se me kito sika ya me di tutu mpo. Wa no ba na de onsa ba. Na de keka kwa. Ko sisa me mo chese sabia buru sabia nya do me na me bokuro yi ho ban. Me tena se ama woni bone enhye kuri. Bone be na me di. Eti no dia wa ya wa nipa. Enya wa dwere so da. Amo so da. Na ensi wa dwene pida. Ko sisa usi ametwa. Sa usi wo jimi kakra ho. Wo jimi matam. Wo jimi kakra ho. Pressure na ba so. Pressure ba me so say ya chewo. Me wi ade. Ya chewo. Ba ko wi obi ade. Ah, wuto won cha kronfo. Me di bone ben. Won cha kronfo. Me kunipa. Wa afo nyina na gugu fie no. Wuti nyiram. Wa afo gu fie, wusi nyiram. Me tutu mi wura ho. Wo tutu wura ho. Me wi ama wo fufu di. Wa wo fufu ha. Ah, me be wo fufu. Why na gu ne twam de mam. Me nche de ba ya me nu na didi. Wa me nu na be didi. Me nu na didi. Fa so wo fufu. Me dibi. Fuwa hwe free me so. Me dibi. Ana ashe ho no. Kwa na me nyama de. Ana ashe me nko. Maame. Me nko ne na makochena. Kosi se ekuro me na mbokuro ne ho bai. Ekuro aya me kuro. Eti mo ho kwan se ba bia me pe biada. Tokro bia me pe bia no, me gina so. Adai na oje. Ade na oje wo wiase. Aya mfa wiase nyina ma wo. Ade na aje. Ko na me tutu befuo na me wo me fufuo ndi. Wo na guso na me ntwa bi ni. Se nyina wo ha ni. Ya nyina se wo ha. Ha. Che. Abro otumlika. Hwe. Ase AI. Hwe. Ase hwe. Ohoya metwe. Wo de nwo bancha bo nwum na wo bedi. Metra busu me duama buro. Sanse wonye. Wo se wonye. Ajadu. Ajadu. Epanyifo so kusie wo mpia wia. Wo be pia na bibi na pam no. Mabo di sai. Emprensa. Sabia buru sabia nyado se treni tren kan chesa bontisu ni mefa nkodi. Ya no ne sai na amene. Aha, ya no ne sai ana amene. Ah, sabia buru sabia nyado. Wo mu pesa mu dia sokwan, eda ne ma chenchena. Hwe, ene a kyeren kasa. Sawani soso a, utimi fa kwa prenkens mafi. Sawani mani ha hani a, utimi fa kwa ni prenkens ma, utimi fa kwa ni fie. Won cha ne hunye. Kwa sisa menya body abrewadwo. Ade na akoso no. Ade na wode na ni bɔ ne ho safo hene no. Ɛna ensem bebre na akyere. Me kɔ huhu a me hu. Ɛfa ne ho. Nyama kyere. Wa wo nua ba akyere. Hwa ɛnkyɛ bia na no hwe ne ɔsɛi. Asase baako ade na ya gi wo wiase. Nanti asase wo ehu nti anka wo kun akoda na atwatwe. Na kai wuru sami so ne confirm wo kura mu. Therefore, me ntwawa. Se asase no ho asem na wo ka dia. Ebusunya asase. Ana akyere no ɔko ama yen.
say, one can you bush for him. The bunny said was a good idea as Ajadu. Asama ukan chakwa Sunny say. Ajadu na sabia buru sabia nyado. Asambe na aba ya dia kuma na adwa. Ya no na de kan de na. Na say anu ne ade beka e die ntina so ye kwada ni frasa asi so. E die tumi na awo. Hwe metewa no mempe manini ntokwa o. Ena mempe se meso ne so honhom mu kwasi se wo ye kromani. Nana. Your friend say was said yen de. Ya nananom na abonu. Asase ne nya ne dia. Enu wakoso. Ti ye nananom e wonsi ado na atian no. Asem a meka no ayese konia haba ye taso no benyansafo ni meka honhom asem. Menkasa honamani. Meka honhom asem na achewo. Sa eniboni bi anase se suman bi enu akwagie enu odi ye nyambransam a wonkan hunu se patapa pietu ye de mra ena wuro obenyansafo ye buni be ye nka nasem na so ye mpanyifo so bi nkasa pudu onhye na se hia ye nyine wo krum ha ye bedi ne dwo media makra se ye so nkwagie sum eni na edi na de wo ye sum etim ko se be kwa abonten sa ya se edomani chiri do so entakrache je ke nyina nya momo na bisa boys and say me kom ana manfo ta me keke me din ka kasa asem ya che wo kasa me wa best na me ka che wo se e de amanfo be cancel etimi bawo la mama na ye timi nya da je keke kasa asem me che wo sa na si wadanfo ne me bo ni pa ko ndin hwe no Komfo Kollege na yes ade Kollege onu na say madam fo ko mo Kollege din o wambo ni din no Kollege o madam fo ana ko jam sa de no ni mfa me ho no na kwa na da bibi kana na nti mediamenti ase ne say onim bibi afa ho ade nti na otumi ase o kan wa sem from beginning to ending like okay kan sem ne sa wa be se opa na wasi dem be se mepe mi on se mepe na obi ameni ni competition bi ameni ni live ya no wa anya ka fa me yi no Komfo se mato ncha wo de wetimo o se wo record enye wo me record ne guta na wo henfa enye eguta na wo hen wiam ponche abo mu duku e de omo tena ka mu me na me kwa ponche kra me so ponche mu kra da kra how me so ponche mu da kra asemi go wi ponche no hen na bo duku henfa so ko wi a o kro bi so nti odi omo ba no na e ya asem man bra I like it. I just about o frame say. I like it. Ana o frame so ti penso.